okase wi a pama na otwe ensa ye hihye no ye check ye ni ehu se ekosi on the 6th of June. It is here baba my kwan dia the person dey me an on the 6th of June. Na at the 7th no ye dey to na nananom be dey dem. Na 8 ye dey to na ye wura just say no on the 9th. So baba my kwan dia. Bosmi omuni de toso edu emienu na ya santemen nyina da na santemen nyina efre brisi esanse ye nyina so de yani ekere mampon na eye da se bro sebu nso toso mienu mampon hene na eye se okrakoe ne na wotwe dede se de ye ro sante hene ede ho nhyehyeye ede ma nana eje kuma difie a otoso mihensa oye mampon hema ene mampon panifo se de wonsi nye da se bre ne na wotwe dede na afi so munsi ninu na ne na wotwe mensa so no won enyino na sebe yira emehwe no wonsi na ade wo wie nso so a onyina so no mompe na na musi ne famra sede amam asante amane ene ne nhyehyeye etutu ne sansa akonya kase ye gya to ho no ma enyeyi enunti na na odwada ena sede yira kan no on eye ne pepepe yenyina kobi yekwakosome eye fe dodo ohene a wowokaw da sebre akuamo aboaten a wotoso emienu obama ne ye fe oni kowuma nyina baaye sanso so ena National House of Chiefs mpanyimfo baaye ena nananom asanteman de nananom nyina amahene no ne abrempon mo koma ne ye fe dodo na areho na nagyakuma de fie no wotenani a ente eno nti won wiye no amane kwanso no ewo nsa nananom akode nanso so wo so mo sa ba ohene na so na wotwe de ne sede sikoye no omode hu aseda e de bre ohene na afei omode aseda ma ohene wi a e ho hwehwe omaye na akiri e fa na kwantu tenten no ho no so omode hu nsam so e de ato wani mu sede e da ya na onye no no mampo hene piesie a wosaye na donten hene barema osei hwede a wotoso emienu edwura hene ono e na sebi odi mampon empanyufo animu ena obese sebi de wo hono no ne papa ho yie ho hyehyeye no wodo beto na kra animu na wosra sese kwan da hode a ena otwede mponyankopon eya adoma eda a won ahye no ena sebi won de beto hene animu so hene ma ho kwan de a sese eda no akonesa momie nkotie ebra na bere mo sa hwede e kan ne ma na bere watie ho ene mampon panyufo ba wo hene ena so mode aseda bre no na afi so de wo hobi o musa de to nani mu no e wa amane kwanso no momie nkotie mra Ede na nama mpo adwuma ne de mpa yiko gya ewura adwuma no kwaya dedi kai ba se beda na se o ma ye press di nua e kodi ne na wo tweda mpa ba o ma ye nti na wo tweda no hihye ne bia ye kaba kaba dedi ka ne ye ba se beda na se o ka se wi a pama na wo tweme ensa ne ye hihye no ye check ye ne ehu se ekosi on the 6th of June. It is here baba my kwan dia the person dey me an ba on the 6th of June. Na at the 7th no ye dey to na nananom be dey dem. Na 8 ye dey to na ye wura just say no on the 9th. So baba my kwan dia adaruma nti ne ba. Do to the number of ana ma ma boy be go say. You can sit down with the ground. One thing that you want to pass on for that. Come on with that. You are fine with you are you be pay. Eso mo just be. But you should say na me aduma June e ya bosu nsi anwa. Bosu nsi anwa. Let us so nsi anwa. Omo de o say me. Omo ko be. Let us so no. Let us so much. That's a bit more to the power of it. I don't know. I didn't know. I don't know. I was going to go to the next year. I didn't see that. That was on the 7th day. I see that. That's what.
ọmọ yẹn sá pẹ́ẹ́tù yìí àmọ̀ tó kẹ́ ẹ̀sà ọmọ yẹn sá pẹ́ẹ́tù yìí lè fún mi. ensam no ne akoti aba no eno nti me ne omi yɛ nhyɛ ne nso sɛ ayɛ ohum wɔ bosome no ayɛdi yɛ ne de to so ensia ekopem ne de to so nkono so no ɛna sɛ bi so sɛ benya do mampo hen yɛ de ne beto mpamu 6 June na yɛhwɛ n'ani akyi nansa akwantuo enti de etwa to no ɛyɛ ne dadu nkono no saa dadu nkono no anaasɛ ne da nkono no mu no ɛna sɛ bi ɔhene ɔsante hene bɛwa kɔhwɛ n'ani akyi na afei nso ne na de nkre etwa to na sɛ bi wɔno ankasa nso asie na ade ɛno nti mom yɛnhyɛ ne nso ɛntoma no so wopɛ bi atɔ a ɛyɛ mampo hene ntoma no wopɛ bi atɔ a ɛni bere nso gya no wopɛ bi atɔ a wokɔ mampo hema bia wɔtɔn ne ntoma no ɛwɔ ahemboboa no ɛhɔ a wokɔ ha wobɛnya bi atɔ ɛno nti mom yɛ nyina yɛnkɔpɛ bi ne yɛmfra sɛdeɛ ɛbɛyɛ a dase bro sɛ ebu nso so ma bɛso mampo no ɔsom yie paa abakɔsɛm mu ne bi nsi da ɛno nti mom yɛ nyina yɛnkɔ na sɛ nka mampo hema ɔbɛba ama no ayɛ fɛ nti mom yɛnyɛ ne saa fama no medin ɛde maame fo zotwe dɛ mpo nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛhyia makram